Ɛberɛ a Ghana yɛbɛka abom ah Ɛberɛ a Ghana yɛbɛka abom na yɛde akoma koro ataa biribi a yɛreyɛ akyi biara no, ɛmfa ho ne adeɛ no ne kɛseɛ a ɛyɛ, Ghana, Nyame yɛ adom ma ɛsi yɛ yie. Matches a mekeka kyerɛ wo no nyinaa no, nokorɛ ne sɛ ɛte sɛ Goliath ne David ntɔkwa yɛe. Anaa akɔyɛ te sɛ obi tumi bow no asan afa abaa. Ne yɛkɔhyia yɛkɔhyia America 2006 no, na ɛnyɛ wɔn yɔnko yɛ yɛn yɔnko ne wɔn, na ɛnyɛ yɛn yɔnko ne Czech Republic. But saa teams wei nyinaa yɛhyɛɛ wɔn. Yɛhyɛɛ wɔn. Ɛnnɛ yi, England na nnora yɛne wɔn bɛhyia. On paper, wɔn so sen yɛn. Biribiara mu, wɔn so sen yɛn. Ɛnso yɛnim sɛ yɛyɛ Ghanafoɔ. Biribi bi wɔ yɛn mu. Na wohwɛ nnora, baabi a bɛfa biara nnora this time, obiara hyɛ ne jersey. Deɛ mepɛ sɛ meka ni o. Ahofama ɛne ɔdɔ a yɛwɔ de ma Ghana, sɛ yɛka sɛ yɛbɛyɛ a, wohu, Nyame nti, ɛsi yɛ yie. Nyame nti, ɛsi yɛ yie. Yɛsua no yɛhwɛ Captain Planet ɔsɛ let our power let our power combine yeah. Biribi a Ghana yɛbɛka bom sɛ yɛyɛ yɛbɛyɛ no yɛtumi yɛ yɛyɛ ma no yɛ yie nso. Na awie deɛ me nkɔmmɔ a me ne wo di deɛ mpɛ sɛ meka kyerɛ sɛ yɛgye tom sɛ yɛbɛtumi ayɛ Ghana yie a yɛbɛyɛ no yie. Sɛ yɛgye tom paa sɛ sɛnea ɛteɛ biara Ghana baabi a kɔduru biara ampa Nneɛma asɛe ampa, yɛnyaa no sɛdeɛ yɛpɛ no ampa, NPP ayɛ bi ampa, NDC ayɛ bi ampa, hwan hwan, ne nyinaa deɛ ɛteɛ bi a ɛnnɛ yi yɛhu yi, sɛ ɛnyɛ deɛ yɛpɛ ne yɛfiri sɛ Nyame bɛtumi ayɛ adom, yɛbɛtumi ayɛ ama no akɔ ne yie paa a, yɛka bom a, ɛbɛyɛ yie.